Nti dia de pa asem be pa nti na Dadeasoabahene efre Parkosohene. Parkosohene no se mu bu se Parkosohene yo hene mamoa. Enka adan na maka ntam na moya yi. Abusiafo mema mu nyina akwaba embra Nyansapo TV so. Kase Nyansapo a na wagye me so se sane ne badwemma kwa so. Ene so yesen de ehia bi wo yebedi nkomo foforo de se na efata na edika. Mama akwaba ni masrew se subscribe to channel no like share mo bibia nya bi enhwe comment section so ye wo de a na wache wadwen ama no aye kama. Medin ene oba yesuama yeboa enne me ne comfort black power na asantena se biwa yebedi nkomo yi mehyew se ene yentena fiti ahyase nkosi na wieye na wo soso hu de ekoso na afesu bibi susu frimo na emwa me mana na kwaba nya de ne nkomo hwehwe ni nyina ahyehye so nana yaba na wakwaba ejeso bibia boko ajamada roma ajume koyie nice one day yi na meko okwayiye medika akoba akokora ba akwacha no paya ba na ya betu na wo san ko bio adan nipa na ye obi ana o mesi ni on na ye me fie ha adwuma so ben o kakra e don ka fra say de me ye yi ene so ya sapon so ye to tu ya be san fa wo so ntimi we na ko chia me sa ko ye yusu iwe kwa ye ko ho tene ne nyuma ne do so no bende say me me ndaduru sa ayesu en ko ja ye nge ye na yawada ene na ye yawda so ne de o me da be hye me nda da ididie no me nda da be me mini bibi no mo de asa ho be hye yi can say weekend sinti when then ene ya sesa ene ye nyina so na Nyansapo dwumadiefo yefo ye nyina ye mbom na ene obi a ne de hyeda fo mu bia no ye ma obi bia yakọ na me nchechire mo were maye de wa wo so ye ma na firi no do wale ne so enije ye ma ne tire nkwa enije mu no nzo won obi ane ne die o be ye ne den sa ne nyina ka ho bi na ma abrabo no e ya abrabo obi so ko wie obi ade ya che ne sesi ya asemo na so aka asemo obi so nya accident anopa ya o obi so ko di konkonsa me tu ne se ba ko ana ye fancy ya ne ento aso be ne den ye fancy ne ento na ufiefo tele lumba busunya Parkoso de bia semfoforo na yete o se nrada na e wo se Dadeasoabahene ene chame kwakus mo no mo ka hu nyinara afe busu efiri Parkoso ene ohene a wo Parkoso so mu dinch me ba me nsem bi wo ekoso no me ntiase na de na ye yenti bibia so Dadeasoabahene fra efre Parkosohene no o fre ne se onye ne den because Dadeasoabahene ye obrempon Parkosohene ye obrempon mu nyina ye Otumfuo abremponfo ne mo mfokuo no anyina mu nyina wo fokuo ba na mo wo enti fre na wo fre no mo nipa kure mo se mo meka dadulumba nsem ena se mo nka dadulumba nsem na ye ntam ka ho asem a entam so ye santehene ntam ena se nye tuo na ye tu no da abusuapanyi to park na mo beka ho asem so a eno so no eye abusuasem emfa Dadeasoabahene ho enti dia de pa asem be pa nti na Dadeasoabahene efre Parkosohene wo so mo nim se nipa yare okay asem kra na wa santimemu na say di kan tena as first no efa nhyiramu a ebekoso wo Dadeasoabahene ahimfie na nkomo nyina akoye se eye ntam a yewura ntam a beto na yewura ntam no bia no wahene ben na timi kan yewura ntam this wono ana fe na die e kan ade ti asem no santehene wo de a ade na munya ma santehene nkan asem eso nei busapanyi to park ni spokesperson ni PRO papa yi na so interview ma hu media so trend o se enye ntam no ho asem kwa na ntam no de wo yewura ho ya ho no munya mfre ho asem nkan e si ade busapanyi to park to ya tu no ene letter ba abonten e free Parkosohene ya ne nsasha ase wo se afo tuo no so no eno ho komo na omotena se mu bedi ama mo bisa ne se ampa se ona de sa letter ne ba abonten ana enti tumi ben no wo se tumi ben no wo se ntam no etuo na ya tu abusuapanyini no a mo tumi ben no so mo frɛ no Parkoso Dadeasoabahene ahimfie ana mo ni tumi so mo frɛ no da wo tumi se nya abusuafie na ya tu no nya abusuafie na din si so enya bia Parkoso
Dadeasoabahene o na si abujapanyi to park na Dabi. enti ma na o si no so mo na si o matu no so mo ntia sa do mo nkoma na ho e ma na nto nkran frɛ no abusuafo ni hia o ma mfrɛ abujapanyi Som frɛ mprensa wa e no ma no 2 weeks nyina wa ma ma enti de no mo nye na to ususu o da so abujapanyi na de say na bonten say you two dabi onye abujapanyi kura bi e na obi antimi mfa ma no wakodi asem kura wororo ne nam pabo ne na adeda fom okodi asem e wo ne fa on say na sem bi wo opim so radio aha asasem no oh wakwa hemfie ho ama ne na nyina da fom producer de beto so ene na ne da fom ne kire bibi se wo ye busuapanyi na se ye ka wa asem a oni kwa se wona da fom because when na we twe na akwa akiri no akwa ha ntoma we de na da fom tem yes so nye busuapanyi dabi so onya hene oya hene wona na fom tem because oya hene na da fom a kese yetu na se no kura kire se ono akasa kura je atum so onya onya busuapanyi ade no ko ho anka ntwe se me ya busuapanyi ntime so mo ngoro me mpabo amada ro mame ntwe kwa akiri ana munni me bobra so sante hene kwa na betimatu na ohene na so akire ne tumi o o se wuro na mu mpabo afa na atopom producer de beto so ne na da fom nyam na meka ne na da fom atiase enti nyama bi wo ha omo ye no ye de ye ba amamelesem ni abekire abusuapanyini otie mi akanya ne se we nyina efoforo no enti ne se ne PRO ana se de spokesperson de all kan anyam bia no me no menti ase ese adana nya Dadeasoabahene ahimfie na mo se mo ko no mo se enya abusuapanyini ya tu ne ho asem mo se nya lumba nsem amokoka na ye entam ho asem na mokoka enne so asa be ka se enya entam ye tu no na nya bia se ye tu a ya tu ne lete na Parkosohene no se mu bu se Parkosohene ye ohene mamoa enka adan na maka ntam na moya yie ba ntam da ho ye nya yie ntam da ho a se wahene ntimi nhihye ne ho nkodwa bo ase ono so ne de hye na ewu so ye na brempon yie lumba di Parkoso akonwa ma ne yie enti ne wo ye brempon enti brempon wu a ti ye nya ne se kukuba na makosie no ma anka ena asem aba so amode hye dum nya da na mo prane asem no mbeka eduru tam so mbeka no maka da ne nana enti se nye your friends abusuapanyi to park ya tunu nti eno mo so mo ka ho asem ne dia enye Dadeasoabahene ene si o mabusuapanyi ni ma wo mo enti o mo fanko ahemfie ho no mpanyimfo no mo tunu no mo nko so mo odwato bi o mo fanko mo ko no so mo afan o ma nso mu ana o ma ko mba bi nti ye se Parkosohene amba na Parkosohene ma mpanyimfo bi o wo fi na Parkosohene na o yare no o mebe o dei na yare mo aso mo yare so yare enti bana wo ba no be de so yi yare bana wo ba no be de oba be chiremu ahwe se lete na ba abonten nye bia me se chase me foaso na ba ye ana se me foaso minim lete ne ho be bia na aba abonten ena no mo pati foaso kura na mpanyimfo ne din si akunwa so no mpanyimfo ne se se Parkoso kura gigi nanim e wo sa atem na aba abonten ne ho a abusua ne betimatu no gonwa so fo no betimatu se senti o mo ne si hini tu hini why mpanyimfo to park so one de abusuapanyima no ono na sori ko fai mpanyimfo enye mpanyimfo wo fie ne ma enye mpanyimfo ne na tu mpanyimfo no a enye ono na se mama chana mo ne ho anya omoja ene de omo anya omoja na tu dia wo ko he onko si ni dia nko ade ne ha no so omo na social media na omo to ono ntimi ntu no nti onko ne abusua ne ko hia senya ofie na betena bopo ene abusua ne hia nti onko na abusuapanyi sie ntu wa Parkosohene yale a enye Parkosohene nya wo abusuapanyi na wo support na hwe ne yale no kore wa na wo yare no bi yare na wo yare da yare mpaso na wo kokko ntam gu no so yare paso yale ya da obeka bia hwe kore ha nana nkonwa sem yemfa ni agoro saa o ihyamu Parkosohene amma mampanyifo amma se ne yesem ne kɔ no ho tie nkomo na yese wa amma yesan atu ahye da bio nti wa amma de a ebekɔ yewura ho ho amma bekɔ yewura Parkosohene amma na le Parkosohene oturo yewura so yɛ obrempo na asem ne bekɔ yewura ho na asem ne nkɔ yewura ho yɛ kɔ yewura ho na yɛ na kɔ yewura ho de enye o ene na enye why ne betima ka Santehene ntam ma no so mu fi se ntam ne ntam papa why ne betima tena Santehene ntam so aka na agi so no nko a Santehene ko betima ka ntam na ntam no dia da bi nyame dia ana ko mo hene dia da bi da nti wo bɛ ne no koka mintimi nka da masa ensam ne da ho me se ada asem wo bedu Santehene ni me pompa se asem wo bedu Santehene ni wo bɛ sɛ kɔ na bɛ sɛ asem yi kɔ yent kan ho no mama ne entwa e ko do yewura ni why ne betima gina wa ka Santehene ntam e ho asem obi antimi nka ena asem yi ko do yewura ni ma na e de nsam bɛba wo e wo sɛ asem ba wo na ntam kan asem ye sɛ ntam si a ene ehwehwɛ ni ho bia no kora da ne de ato ti Parkosohene woni ho mfa no
Nto man ka so munim so yare. Ah mo friends wo mra. Ye fa nto ka me mra na. And it is so yare ya che. Ah. It is so yare ya che. Omo ko hwe na. Omo ko hwe no mum. Aso mo ko hwe no se nipa no yare na wonyare. Enye ya fro. Ya fro friends. Ono ya obrempon. Oya obrempon. Santin ni ko na betima to ni safre no. Na lumba sense mi wo ho. Ase ye be se ye fo so de bia de obeti bia se ye be se ye fo so ma asem ko duru ye wura nim. Adin se mo pese asem ko ye wura nim. Ko adin tam pese asem ko. Enye lumba asem na ko ye wura nim. Omo ntam no maka no na ko ye wura nim. Ntam no. Enye lumba asem na ko ye wura nim. Lumba asem de se mo de akwa ye mo yie. Mo wie. Ntidi ade biem. Ntam no mo ko ho. Se omo kura se Dadeasoabahene kura se ono nye lumba asem na omo koka. Abusua no kura se nye lumba asem a. De nye lumba asem de a. Why na betima ka asem? Yise santehene na because entam ho asem de a. Nyam bia Dadeasoabahene ntimi nka Otumfuo ntam ho asem. Ema ne nye chiame kwakus wontimi nka ho asem ma ne. Ne mo mesre se sika bi akoso a. Wa wi bi ka se be hia o. Sika de bi akoso a. Wa wi bi ka se be hia. Na sika de bi ankoso. Sika de bi ankoso ma sa asem ya dendenden menti ase. E obi abusua asem. Ntu fa ho we. Masa abusua asem ya abusua asem o. Eso ko to se nkonfem mi no ko kurukuru nka bi. Chance mi se Dadeasoabahene ba abonten se lumba nsem ayi ni nsem oyi ni nsem firi. No kore. Asem na ekoso no so ye lumba nsem o. Kore. Enti bede na Parkosohene tuma gina asem. No na ko twetwe we nyina ba. Lumba ayi ya na mabusua fo so mu nhia ko afa so ye ayi ko afa so sie dehia. Omu nhia no matu. Mo se nye lumba nsem dia anya mo fra ye den. Mo fra ye den. Masa sika sem no mu hwe ye o. And any evidence be so be diska. Aha. Any evidence am so mo be adi. Enti enga ye mo. Enti fi se wo so agiska bla be yu hwan. Bra bonten ka se. Bra ka to agiska. No be anti ma bonten. E ba ba bonten. E no mo nko ma no ntu ne duru ye wura hwan ye be so be agiska no be agiska. Hona nokura nyina be dey. Hona nokura nyina be pie. And na kwa unim so be agiska na unim so waje wan sidi kwa ka wo ba be aba na ka waka. Oh, me de sika sem akoso. Sika sem akoso. Sika sem akoso. Asem ka kra yi hu. Sika sem akoso. E kwan ya fa so sie lumba nye sika sem na akoso a. Yentimi sie lumba se kukuba. Enne se wokọ wo kra na obawu wo hospital. Se de mama akosie. Ne kore. Nti busuani bia ntimi hu lumba anim se lumba yasie no. Obusa panyi se ne mahu ye. E na mo ben kakra no mba ya mo hwe so mu hu. Nti mo amon pa ahwe na mama. E na mama mehu a. E na mo na mama. Anyam bia busuani panyi ne de na awu. Ne de hye na awu. De hye be ya. Ne de hye lumba na awu. E na Parkosohene ye ne de. Ne hene. Nti se o de hye awu a abusuani panyi kwatimi hye ne ho ye na yi abra wo hene nyawe. Dabi. De o mind ya be firi mu. Mesre ye wura mfa ne nansi fomu. Na manfo gu nani mu ase ankasa. O ma yo mota kreshe yem. Mu gu santehene ani mu ase ankasa. E de asem ni. Ana ikwa ka nya asem ikura nka. Ni mpanyi sempo de nke yente da. Sa sante mambo asante wadesem na duru court. Na yente man ka sante wade mampanyi ko fie. Me ye o mind bi a o so kyerɛkyerɛ abakwasem. Se wo kyerɛkyerɛ de se ye wo mpana wale ye wo asiwa wale. Na na sa me papa no ankasa okogina okoka asem no. Na enkoyi nya ha me mpo na me dem ni nsem no nsisi so mame o. Nsisi so amam. Ya bi sa wo hwe ba bi na tifie duru no okasa nsem na. Se ade sikasem bi akoso ba bia na. E roka na oboa. Na doka de se ye nim pena wade o. Da doka nyina ye ntro. Ye nim pena wale ye ni asiwa wale. Sa. Da empena wale ni de. Yesem wo mpena wade. Empena wale ye de. O me kyerem se ye kase empena wale ye de. Ade ne ye empena wale ne se unu obi twe mpena asie abusua bi ansa nim. Tie so fo oba de fo da onya asema de fo de. Enu ntina mfantefo wa mamble bi ti se unu obi twe mpena na se wo wu a ye be ma wa ye oba no ho ade ansa. Amu no ho ade. Sa ne yakosie no. Oni ne beda de mama ade ache. Enti no empena wale ye de. Me hwe sa bi nam se papa ye boko. Obitimi hye oba bi na ni je no wona natena no ma wo mo mawie abusua ne we nim we abusua mo mu san nyina nim se the person say de one na ne te one na ne te say wade na onya nyeye se no yem na wade mesere papa ne se sa asem no so no ankasa ba bonten be pa Ghana fo chew so ankasa yi kora ankasa yi kora wa gu Ghana fo na na do man kan yi kora wa gu Ghana fo ma nim ase ne wa se amamre ankasa nya amamre no ye kora ye nkwala ne me ni obi awo nya wale o me ma nim no nya wale me ne nete da ba ko nya wale no fa mo kra nim no ye ne nete mantem ye nyansa sema be ka chete because of nti ai me ho ade dabi ye ka wale ne se afanu no mienu nyina hia ya gi trinsa ya ya amamre ya hira mo se mo nkobo mo bla trinsa no be gina papa nyina be gina ka se ye wa asiwa wale ye de asiwa wale ne se
Mehia te se mbia me na masi akwala be se 15 years asiwa na ma hwe na me na wie school do ne mpanyin fie so ama wa no okay nti se masi asiwa me ntimi ka se me no akwala na ko nti masi na asiwa ntimi yere no da bi ntimi ya wo kwase ebo sika ntimi oju obi basi ho so many years na wa anwa no a na se duru tam se wo nwa na ye ju kwase ebo sika onu obi ba wo na wa anware na eduru tam se kwore ye ju kwase ebo sika kwore nti kwase ebo sika wa mpra wale ho papa iboko de amamele na nka chetomle bia se ya na ye nyini o se ya na ye sikasem ne koso o se ya na de ne koso o obi timi kyerɛkyerɛ amamele no a kyerɛkyerɛ ne toroka na de kyerɛkyerɛ yeso so na ma court so gina so edi bu ade o so ye ne na awale se me ko asa se konkon ho ya court kura fa awale se mu be de court betima fa awale se mu no se ye nhwe se awale ya register ne court na court betima bem se o divorce ana o ni divorce eba na amamere de court ni mamamere okay court ni mamamere court nye amamere o labi omunjai na yankan asem omunjai abusan asa de ye bo bi pa se ya ma obibi kono ko kan wi mame na ka busa panyi betimi de yesi adi asem se ena odobru ni aye ne ho ade ena ho ane ne wo a ya ba ya media manko bi ena ho ahwan ena ho ahwan e man panyimfo na wo fie no ekura ase emre aye ware mam yakosu ase wa omuko bi ba ye ware odobru ni no obi yanko bi no muni ho o man te so kwara abra nipa wo 20 years ago na wo ho na nya sikasem ne course wo court wa we be da si say judges no money ada ho Lumban's case na abaninti no judge bia ni da ho sisi a o udi agoro na say wonu say omukọ court no yakopam asinamu bi ho yakopam obi ko say Santehene say asem no entam ka bi ho enti oso mbe yi asem no na court man ne kwan man ne kan asem no obuza say na say hade nye ntam ho asem ne beka na ntam ne koda ho so many years ade na mon kan ho asem we de nye so say Santehene na asoma mo o ma no prem obi no mo ba abonten ye ne say pie be so na ko ebu no ba grant interview okay say Santehene na soma ho so ka say Santehene de na osoma say asem o court ko yibra na asem na court Otumfuo asem enye Otumfuo asem say Otumfuo na asoma ho for the abusu asem no mo de court o enye Otumfuo ntam ho asem na de court ti e ba ne say na otumi nya koduro say Otumfuo asoma ho ade na mo de papa no mugu papa na ni masesa ade be gidi yese sansen we nyina kora kan wo be na ma ne yewura ni abre a won na hemfo kasa yi obetutu omo rough obetutu omo be wusu be wu do be bodam anim gwaso no mo de gu papa no en yewura tenase din o se de be tenase a na ya hemfo bi no mo na obo ma china kasa che omo se omo fa sa futu we mo ne ma bi ne ye bi ho no mo ya ensem fata wo mo sa yewura hu ni nyina hwe onim ni nyina panyin bi mantimante panyin tui mantimante ye woni ma bebre bi wa kwaso asantema mo nim se papa no wonhwe ohwe pa na ono no so hie mfa nipa de bia kasa asemi bo wonsem anu bo no a mre da obejika so no onim de obeka ame se ahemfo mo ton sa asem ma nipa bienu nipa miensa nyina no sa asem ba ye wura ni mu a otimi ma obi sika se kone koto sa asase na ye ka ho asem ni ma me no kono so atoma no so ya man receipt no de aba all kan onim de all kan ti no bon so hwe yan hwe ohene ya no wo kwapra hene ye wura gina ntenten ne tu no wan transfer o gina ntenten no tu no so ade asem bi wa abufu emfata konwa kora o gina ntenten na kokoko do ye no ye ka bi ma we nye ye sa ti e be sere enne na ne ma bi akofo mo na me se akonfo mpo na ye wura ye exams oye mo exams enne na ne ma akofo ne ma asesa kakara na so Otumfuo nim konfo papa bi o wa santimem onim obi a onim konfo papa bi o wa santimem hwe na me hu ahemfo no bobo gegi na mo ho mesere o ye wura bo gegi asana bobo gegi o ye wura ne timi de nsa mienu na o de sika to hye mo nko konfo we ho ko ye busa mame na asem bi America hwe hu asere ha ye wura nsem kai no na ye nyina so kra ne yemfa nsu ne hu se nsem a wo ka no ye wura nim yo nti ne ode akwama na hemfo e wo de twa ne ho ehye nyina o sa hemfo bebre wo ho no matete konwa so a o munnim konwa no ho abakosem baako so ote so ye wura Appiah we na me koka mo se me ne Santehene na fa adwen me gina nwa be so o kan se black account semi me gina nwa be so bebre titi nkonwa anwa mo de aso o munnim ho abakosem ye ka abakwasem a ye wura kaka shira
e kire bosomo ka kire bosomo enchira konyo oh nse binim oh bla binim se ka kire ne ya konya na konya re ka kire na so da bi ye ti kon ane so na konya be kura ne so na etiri so akonya re tu yachi eto echi sei so Seven ba e amunsu amamere wo amamere hu hia ewura kan ye asim bi munim amamere bi munim abakosem munsu ahwe na edi bedi ade so ne na hyedem na wawe ya kire no to wawe ne baba to wawe ne baba no ntan no so ba ro ka uwie na bisa na kire asem a wonim oso ne firi okwa onkae do kan ye nimbu ohene ni we ni hene na nye ohene se ya trase aka asem agu tinima na first wonim se asem bi atomida bi atoda wawe baba da hwe na mu akura se na ma mesoma me se nkoto bi ko emire no na baby ani etie no mfa nse ebe se ahane baby omo ye stores no hotel ho ne so na mekwa na mekako to bi ko se be owure mfie okay eno bi kasa me ho na asema ba ko duru am se me to awe ore fi asema okoka ye awe de ba ma me ko ma bo ebo me e bebo bi ko keke ba kire wona ba ya ma we ne baba gum ti na mekako so dodo no a be gina wo no ye mo so ya kire no a baba we ya ka na no na obeka onim ho hwe onim hwe yo no ye fe on sa santia mamere mu no se ye yi wo kire enkonwa no enkonwa ji utum kuro ni ji utum ena regional house of chiefs am ho ji utum last ni Otumfuo nti Otumfuo mo de ne be kire Otumfuo se mo fa ne kwa patem apatem ho no ko baba no akona ko ne baba no chiwempo nka apatem no ye se fa ne kom bam no nko dware aduro na nka nana no mo kire no amamere na mo amunim abakwasem so mo nton bo ase na mo kire no so ye bi ne si ya ohini bi be ka ne mpanyin nsem a obo ni nse ne maame no ne nana no sa maame no so anwoda wa hwe eze ya ka kire no so nti ye woni ma bi wo ho a besi kuro bi abakwasem e wo sante ahemfie because mo nyina na mo ka mo ho bo mu na mo ye wo mo saa aya no mo se asante nnima de asantefo anko school hwe asante nnima de no hene be na teblo che yewura hwe na no ne brofo akuba de so enti dia nyansa na asantefo wo ye school be no mo ko ye nso mutimi twere bi abakwasem e de to ho no ma anyira ye a wo twere lete kura de komo obi so ni kodi nkuta ho kura na sina na lete ni bi da himfi bi da ho so what I enti no untimi nkasa asante nnima de asantefo anko school hwe ye ko school na ye kasa no ye de obi di asante atem kura na o ka asante ana na nyambia won kan kurum kasa emfa ni ye kura ye ntia se kwa na yate asem na wo kan ye wura san kan ye se ne ntam edidi agoro bon se ohema ene ne ba eti akonya so sim ka kra bi e ba ya campaign fat na konya fo betena se na ko mbeso of free wono no dabi na se ohema de ntamato ne ba so na ne ba de ntamato ne maame so ntam hunu be no mudi ntam no mudi di agoro sa na afse ba ne no we ye ba da ben de ba da ben amoye sa ne men santene ntam fa ni agoro de be ka kire wo se santene ntam ya ni agoro obeka santene ntam no na ya ade bi esombo wa kodwa ne ho a obi egie asase bi esombo obi egie onim se Ghana ade na ehia yen eye niema miensa ene hia wo Ghana ha okay so ti ase ye nkonwa asem ya sa asesem ene nipa asem ene ne hia yen asante amamrem sa ne ma wo miensa ene ne yeko ho ntokwa enti se nne no mentime ho ase kura so ba na makwaka wo yura ntem mo kwaka ntam ne wie so a mo nsa mfa ma ahemfie dabi na obi agisika se masiesie konkon ho sa at the moment a obeka Otumfuo ntam na yasem kese because Otumfuo ntam na ye ka no e ya de a yawa asante fremu ansa na wo kikira asante eno ene ye de akeka bom ne de aye ntam bo si akon e de ti gi akirama niema bebre ade asante fremu na ye yaw eno ne akeka bom ne de aye ntam ti wo kape wo kan ne yaw ti no wo se wo bom wo hu ba bia no koreda mo kan wie so amon fa ba ye kan awunim si ye kan di agoro konya bia ni wa bosom ni hu ndi se wo se wo ba ye niema bia nsem fata bosom ni no obedi nam se wa konya ni nya wo dia na wote so na hu bosom ni nti onim se no anu no wo de wadwene ne ka asem timi di asem ntimi mu asem
Nana kaye osan fu bebre pasem sura asem pasem so asem wo so setere Eka no kamu no kwere no da bi osuro nka na amoa ne ho na atai kan so asem timi si wasantemamu yewura mekasa ya obi ankasa dabe o twan yewura kapanyin so dware wi ne nso asa na no kwere nti se panyin dware wi ne na beka dia de para beka ni kan bi beka so ta se nka asante ntokwa onum de kono dabi nka mo ahemfo no mo sore na mo kona nka yewura ba bonte o munyai na so mo di num munyai na mo di num o munyai na mo di num sa ne ko asante ntokwa ko so panyin nti meka se mo ko buwe mame no kwere dabi kokko buwe e ba yewura so wa nya de so no wabo awie so no wabo awie Patiaze so ta se sa ne ko asante ntokwa nti me ma on dabi me ba be ku me kona yewura kura se ma nya de ne betwa dwan betwa sa ta makon awie ko awie yen kumi bi na mba so me meku enen social media ntokwa no enye nsekan ne ma ne yensa yano ya o kan de ya kire me ba be kan de ya kire o na nse o se obi akoka se asante ene o man we fa asante fo na the whole Ghana asante fo na wonim di o se den e ma ahemfo ni bi kura ba bonten o se asante na di kan ba e afi de obi e kan na asante ba ya che asante wo ba ye na wo di ntokwa na akon ya onya fa ho die abrofo ibe gifiri yensam o se wo ba 19 kojo 50 kura na asante friends say abrofo no be konka ye e na asante fight ye e ka ne hu bo mu e 19 friends say 1950 so ta se omo ebe te wo mu nya omo fa ho die ansa na Ghana nyina kura so e benya ye fa ho die 1957 yeah and 23 almost 25 years and then na obeka che na adi kan ba abakwasem be na wo nya bakwasem bia krata be na odi wo da bi nti wo na wo de ye nyina ba ye beto e ba de na odi nyama dictionary na ye di wo je ni di wo mu ne ye ka no kore di di wo mu ene ye ka so ta se Otumfuo ba ntokwa be na wako e so de ne se sidi bo se me na me ko ha me na me ye sei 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 sa na edi akonya sa na edi abakwasem na be follow na lumba kan no e prikurum nsase no te akura se to hye na hye e de be dictionary da bi fa ma dictionary ye wura se ahemfo no dodo no wa de ahine no aya afefe de dressing and I feel titles ahodo o se konye bi ho no mkora wote so a yemfa enyanyi kwase ye frɛ wo hene nke frɛ opanyi anase oba panyi nso ne obi frɛ obi anana to oba ne na no dressing e kyɛ ni kwase hye o hye na hye no na hima di makeups nyina na we wura kan ya kan kokrowa na no kan wase kokrowa nensis o kan ye obabasia na nasi kokrowa so obabasia o nasi kokrowa so se sane mani nyina sem fata aden de nkwa na beba wo do na besi kokrowa so bra ni kwan se wo do nan esi so ahemfo no bebiri kro se nkompe kakra ma me o kire ma de cause ma kire ma de so musua pa nso mo ntena mo nsua ye wura akoka de a eno kra se na mo nsua ka we nyina so ta se ade ma se ne ma bebiri wa santemam se life ene wo ye nananum bi no so life ahemfo ene ahemafo omo badwemu a omo hu perfume ahodo nka wontumai wapunu nka wofiti ha se na di wanim be se kwansini mienu na miensa na sunsum na obo ho bi atwene ho se pampan ye ba idie wahina sumasi na eba de also be support ene wakwa first period agugu ho se multi akomfo ena woto se udi etu ba na perfume ne yete adehin ahemfo fa perfume ngo mwana se na eduham wo kodwa baase a ntoma no kura wo di kodwa baase no o se ye punu ntoma no se 40 days ye punu na maduro ginam ye de akwhye dem apunu ntoma na wo ba e hye ne niam edi animu no se o di enti tututuo di enti tututuo tete ye atweratuo utu gigim ni ehun se bibiasi ntina se ahonhom ni nyina dai eba na nipa bonefo ne ahonhom bone so owo mu no ba kwam na ahonhom bone ne omo ama nipa bonefo so ba kwam because tituo na enu ntina police fo yesi Robin bi akoso monko na monko chi wo mu a wote wow yebo gani sa ne tu ne tie kikim soro ho bibi ba
Dibiba. Nem ho perfume. Nya asem ketwa. Ene ohene ekura ekodwabo ase a. Nanka ya pake ne niema agukam. First ohene ukodwabo ase a, ba bia wote okuma so wo benante. Na wakọ. Ni ye diwache bi ehu se kurowura na ebe. Da be kwa na ohia wo manfo. Obi ti kurom kura ohene nkromo a wo kurom kura nim ohene ni bi. Ehu ni kura bi ko ehu ni da. So ti ase. Mum sie kuro no. Mum fa bakwasem kyerɛkyerɛ wo mu. Mum hu ni se da bi ensuo we na bakwasem ni, ensuo we na bakwasem ni. Mum kyerɛ amamere. Ye nya ye nan ensuo ho ye mmadwaye ntu so no ohene na nkasa kura ba bi ote no. Ni man ho da ensuo. Nje so no kura ye bi. Ontimi nkan san so kyerɛ man. Wow. Na fe chiniye so a ayi for this omo so chiniye akese chiniye nsepa oni kwanse esi ne so na esi ne so sine so kuntan kwabra ne di akire kwabra ne so odi akire ni yam nyina ne na pantan nyina totom kom de no so kuto hene chiniye afina na pakan mutena so ye wura kan senyo enya konya bia na fra pakan yo enya konya bia na fra pakan so bia be so otena pakan mu o se no se ba da ben akonfo bebere fra to apakan ya se mo fie mo to apakan ya se mo fie obo betena ma akonfo bebere tena me ene se ne ye wa akonfo bi okura mo do se no de se kan hye mo kon se santene en bompa se be pie manhia mame ense mo ha o wura kan we nyina ohene pa hu ohene ti apakan apakan na wotimi no kura wonim de akire wo wonim de akire o fura apakan amamere be kura na ayeye afi ye be yiwasi wona osisi obema kura wu ahemfuru bebre ho a akonwa ne emfura apakan o fura apakan obema be wu uba dwunsom me na me ka kire wo to ya so den fura uba dwunsom ahemfuru bebre nya suruku denti no ohene ko nya suruku bebre ni nye ohene denti na woni fura ene ahemfo bebre wo ye twomosu etwomosu he fa enkonye na twomosu omunkonya ho wo de me sesa santene so abukwahene bia wo aburukyire bia bra oba ya ma yehu abohu ahemfo gu aburukyire mu ntimi ma dodo na aka ho aka ho yale so ha bebre yale ha bebre ana so ye nsua ya mamere se ahemfo nko nsua ma nko bia nko sua na mamere onko sua na mamere no hu na mamere na bakosem se na yeton akonwa hu yeton akonwa wosika media akonwa sisia na ne ye kan wasa na media chinye be je akonwa sisia de hen so wosika na akonwa na to ohima na nkasa be kire abakwasem amwadi ono be kire ne se oba no aba resa ne sa yesa ahima fo no be tie akonwa nyom dia so ahima fo so be tie akonwa nyom dia se de me matie ne sa ne matie wow ane ye rase amamre ne amanne kwanzo o se ye nana no musu ehwe yie mu ya yie no musua ona bakosem so pa na emwa and o so mo ye workshop kora mo hu nyina workshop ne se o so nchiamudie kese musua de Otumfuo enye exams na no kai o so ka so onye exams won ko nyina nguda ba ko na ma chire wa kwase be ni o chire wi a ne yakofa won krata na be kan a chire so de o kan no ano se no ano no ane ohuso ne nya no ano na won ba sa Otumfuo frame no ano na asema ba na ka oba na ka frame na ka me 24 lashes na ka da be ma ntinka santehene kan mu nyina guda ba ko mu na nka ya kan abakwasem ya ma o mic na wa ka abakwasem e de nye choro ba do warfo ano chire o wi a ne yakofa wa ko nwa no ho krata na de aba na hwehwe no ano wa kana o pass a ka mesire wura se nkan kwasiafo hene no de mamia nka me na mebebo achi 24 lashes ko na adabo me yimani ato nchen me wai wachi 24 we wi ane akire na ako next time so san free o de akire no wakaya na so wura bi na san bi wasan ye bi na cha so e be print bi krata ne bi ama no okusua wi na wasan ba be years no foforo na me so te akonya nya odi aso nti yen krata ne bi da ho wakonya no ho ba na me se nya odi ento ba ya mfa ma mu wansua na ye wi wo kase ye ka hemfo de ye wi ahemfo na ye ba ma konfo no so ale ya de ya kamuso mu nyina magudam mu ama mo so ma kire mu so moje na mo so ma kire mu ana mo de mo nka mo ni mo so ma ka hu bi asante reji ki benya serve ye wi mu nyina mbaka serve mpe mo bebere beyi da ya fen say asante ma wu ye mo be hia ya mo ko mo ne mo bebere beyi ma me nya mo platform ya so na mbeto question say santehene betwe odwira ye pe obi obetima kire nkonwa dodo a nwa dodo de twa odwira o ma ndimi anka na no me na me sa be kire na de tana na kai 77
So mo so mo nim hwe. E no mo kom. Mami jai. Nja kan twa ho. Oh jai. Ayeka. Jai. Yes, am so dey be you obi. Baby, say sans man kwan so ye exam sia. Me do nyame. Yeah, fra cha me force na ye obi. Em say exams ne dey obi a. Ye fra bosom for kra dey me do nyame 30% from nya. Awuzia ye disua de. De bia it na say na black. Say dey tongonwa no, say dey tongonwa no, say na bi su tobosom. Bi su tobosom. No aforce akom. Aforce akom. By force akom. One aso. O peske o. Omo sa nyom nya adwuma. Mo na say adwuma no. Omo sa na omo kotena social media. Live kra o sha ase ro body number. Ne na ba ne hu hia no. Na nya number na be frɛ no. Hwe. Na ba ne hu hia ne che bibia obeka. Wow. Nti say the mind dey ye wurade ne nasi fom ne suman kwan so ne nasi fom. Na abakwasem ne. Abakwasem ne ma kuro no anigye ba mu. Because onim abakwasem a onfom obi. Correct. So na first ne yesi amamere ne amane. Udi wa amamere so awunya amane. Correct. Nyem so ani amamere so de bia benya amane. Am ya boka. Correct. Yesi me mfo ba onwure makofa ya chewa. Sie ba boka. Correct pa. Nti se udi so a nkai ba boka. Ka hu so. Nti ye woni ma berebi wo ho a ye be sere. Ye kan se no obi wo be ka se ena me de me pekasa ena me hu minim me de me sua de spiritual ena ntina mu school de me nka ho ha ibi ase obi a obabi ofa eboa me nko me kwatwere de to okura me ntimi nkan nanso amamere na de me ba ye ne de minim ho de nti ye ba ne ye tena se ne ye ka onse de ye ka bia no ewumu a na santehene e de abewum na nsem be ka kire mo se be sira yura mahama prison na wo ho no e wo manhia no o meyi ni nkrofo mfiri ho ya akonfo ya hemafo ne ahemfo ye ne yedam wo ho ye be chimo ka wo mo etu wo mo no etu wo mo a na abusua se be ya konta na bowa na akodam boko akoje e ne etu wo hene a na okoni fie because of manhia ho no ho ayema so ayema die be sere ne ma bi wo ho a ahemfo no me de me si bu ahemfo no me bu ma ahemfo kra se makomfo bu obeka se ya de tina na ohene na obu no oja komfo da bi ohene na ma ba bi ti o ensuo no kura da ho no oda ohene tina mpanyimfo se anadwobo na tewre bu akasa ne mo ohene no bosom no beta ohene na chi na ohene nso de buo ni ani die ama bosom no nti wo ye komfo papa wo ba som ohene no ohene de buo ni ani die ayede ama se ukuru mo ohene se onye untum okromu ade na be ni bibia aka ane ebesra ahemfo no bi so a se obi de bosom betena kromu ho e wo se ubusa no de kronti o de bosom na ide aba kromu ho neso oba ya so opa asase enti ne waton ama ya bi tetene ne ento asase ma konfo okay oba no hene ne de ama na bia wasi dampon ba ko bia ide e de aka ho na wo dem na wo ye adwuma to ye ade ensem fata wo se fama asase to me ho ne ko ba ne wato enti do ye bibi na nya kura de na betimi mutimi nka because wato na asase correct dine yentwe ne pesu biem ohene na de na bibia de ma so onim se mpuntudwuma kura be koso ke se police station e wo kuromu a market ene school ene hospital ene park ohene nton nyina ode ma ohene teto ntile bia mebusa president bia se president boba bia mebusa se entu parliament no kura na wo akra no mo ho nkrata sase ne krata mo ohene na de ma mo so enti ahemfo no mom na prempuntu na nyemo amanyofo so oba na asase ni wa de na betumai unitimi nya hwe ba ohene na de ma wo say ye first na offensive hospital e ma ase na ye abrofo de Roman for school e na abanye na ka yewura ji e krata anye wura na twa asase no mom de CG musi wie na se musa agi sika pewa na se wono anka se esiesia muso ma anya content na ma ya konta energy na ka hoyi awe ho na mo peni ya na mo peni boni amanyofo na ye na wase won church ha de church yi na biribia yewura kan ye no a media mitani wudina se din komonti ngasa Invite.Black edikin akadada tie nananom wona we ya otie Nyansapo wo magi atum so prekope gidi so dodo no so atiewu e de o mo tutu o mana mosisi ye ma wo bo anti se biwe asem bi be chena wanu otunu homfo dada asesa ne nema mu dada nti chanete bibia ntimi nya dan boni bia ntimi to na me di wo hene bi atem david yes afari asem ya onti
etuble bia ma ye kan nsem bia ne ekoko wo soro because wo hwe se na unnim se ade ne se ne te de a ade na wo ye ne se e na se unnim a ade na ompenhwe pesua so sa wonya afro awie enti wo se utua ukokomfo bi wona unnim ma beda ade na ukokomfo foforo bosom ne beto ba kire wa bakwasem enso so kromo nsuo na nkasa na oso oda kromo no ko afa komfo bu se na bakwasem a onim ho hwe onim nti ensua de na emmo ya busua onim ene komfo bi bra kotete akom na wo hene ne ka se o meka abakwasem okromo a komfo ne boafu na nsuo ne na aba ofa ho be woni madwuma wo suro buroni dabi ene nya wona akokasa bosom no so onya nti se bosom ne na aba mpa ana bosom ne ntimi nka abakwasem bosom ne kuro no ya manyina meto nsuo nti die ntina adane ntoka na he fancy udi nkomo yetia ye nwie ne na meti hei na obo nka abene ya ba se ye se ye obo nka abene mekwa abakasem na me frɛ bo nka abene na obeba na me mebu afu dabi na abakasem no media dabi ozo no aba kana na ba kana asem ta de nkyira ye beto ne ha anomakosa ye beto no adakam ye beto no obo nka abene ye beto no ti se mu nyina no mu wo ho ansa na kuro ne beto mu ti se mu mantima nka abakasem a me mebu kofu se ade ntina kobusa den juro watu kwan abi ohaya awusa ye mfa ni nyina nsi o ha me so subscribe to channel no like share mo bibia enya bi enhwe comment section wo so ye wo dia ya na watch wadwen na aye kama medin ni oba ye sama ye bo ene comfort black net na say di enkomoyi ye mfa wunsi wo ha se ba da senne ye be sen di ehia bio makao adenti ni ebube ne bre ben se si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enya nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya